Right, very big shout outs to BBI with me now. Queen, I video you be doing way. She say Radio Dom, the village is set for shooting. Video ne best as I'm saying, say Ijabi war. Because of say high in Winton and I will be anti and a higher for me in and more so. It's best believe say baby I set time in war at time quite. Tina we take some method in the office because na you will be I say, Tia, which you see a village in a way into dine back and I when you go wohwɛ no kyɛ sɛ ano ɔden baabi a bɛhu sɛ amena wɔyɛ baabi a yɛtu nɛteɛ no ɛde yɛhyɛ dan no nti na hu sɛ amena da hɔ saa no ba yɛnyɛ amena bi a ɛmu wa pii nti no abusua village no a na w'ani gu so a wɔhwɛ no very beautiful village wade ase ano ɔden nti no 9999 na ebi nie sɛne mede yɛakaeɛ no yɛntwa nwura bi anto angu wade aseɛ sɛ bɔɔdeɛ ne si hɔ a yɛma ne si hɔ koko ne si hɔ yɛma ne si hɔ bɔfrɛ ne si hɔ a yɛma ne si hɔ sɛne ɛbɛyɛ adeɛ no bɛlook nice and natural wade aseɛ wei ɛyɛ Wezzy Empire Film Village yɛwura Kwadwo Nkansah Lilwin nsa no nnwuma no bi no nti na abusua the village is all set ɛkɔ so a saa mmerɛ a megu so a mekasa na saa mmerɛ a wohwɛ video yi deɛ adwuma ɛkɔ so gidigidi ɛwɔ ɛyɛ Wezzy Empire Film Village a ɛwɔ Figya Kwabre Kwaman to be precise nti sɛ na wohwɛ akoko ne sisi mu no ɛma biribiara looking natural nti no yɛabɔ yɛ bench gyina si yɛdan yɛakyi because nipa nam kurom ɔbrɛ a wɔbɛtena ase nti yɛahemfie ɛwɔ ɛyɛ village no ɛna ɛtwa gu no champion man Santos de gyina hɔ gye ne samba no nti no yɛahemfie nie very beautiful scenery abusua ano ɔden nti sɛ na bidi kakaeɛ no yɛde yɛgu so yɛde yɛn ho de bɛtumi biara ne anim sɛ Awurade ka yɛn ho deɛ yɛbɛtumi ayɛ na yɛayɛ awie na ɛnka akyi nso wowɔ hɔ na wopɛ sɛ wobɛsupporte sɛ ɛyɛ idea sɛ ɛyɛ sika fam our doors are open woso bɛtumi aba na woso watumi aba bɛsupport because ampanyimfoɔ taabu baabi wɔse sɛ baanu so adeɛ a yɛmia baanu so a yɛmia nti yɛmpanyimfoɔ sikani bele yɛ nananom mpanyimfoɔ a yɛne ɔmo yɛ adwuma bi na ɛtete hɔ yi Mr. Godfrey Opoku mu nyinaa na ɛtete hɔ yi nti no ɛdan no bi na yɛtwa gu no ɛna ɛnyɛ wei nko a ɛwɔ wom nti equipment so nie yɛ tripod yɛyusu cameras bɛyɛ 4 ɛna yɛde yɛ adwuma wei yɛsɛ ano ɔden nti no village na yɛtwa gu no mama kala kumase nso na gyina hɔ no ɔne yɛ director some power yes nti abusua yɛkɔ so nti video no na ɛgu so a yɛtwa gu no nti no sɛ na wohwɛ sɛ na props ne nneɛma no si tie na agye mu sɛ biribiara yɛ local yɛkɔ no yɛ local way of anaasɛ local style of shooting movies no wɔde ahyɛ because ɛyɛ epic series no nti no yɛkɔ yɛ titi mmirim sɛneɛ na yɛ maame ne yɛ nananom sɛneɛ na wɔsi live on life ɛno bi na yɛtwa nti no abusua village na yɛtwa gu no yɛnhwɛ kakra
I want to video the film village. Yes, video the Weezy film village. It's a big land from here to here, more than 30 plots. 30 plots for film village. I swear, God bless the Wezzy Empire. God bless him. God bless him.